nsam no bebre a mema na yetiri ma ye diana ana ye sua nyansa firi niam bi se ne ohini ne ka no nyansa sua no de bla ye hyase a chew si ye tete ye kenkan tama na nanom de wo moja ne nkoden age wo man si wo se ne yeni ho but ye ba ye kenkan am ya behu enema wo mo fa mu anie ya wo mo fa mu ye ku bi twa bi tini ade se de yeni ho so ya kenkan ne nyina am ya behu se se ne koso nti me ma me papa te no nkomo mu di ne se mete me bra ene ne yire na no ntokwa ba ya asem a no mo ka no mete na me bra ni ho no nkomo a me bra yire no fa afo a no wode ata na so ho a no no bi ka metie me nyanware nti me so me fa me ho adwena duru ho empompo fiti preko pe na abo abastro e chase kaka de ntina oba waware ase a otumi ye japade sie bema no ba otumi kekase ni kuna ye japade omane hunu mu why ema sika eni se oba sika kwa awade mu ana the moment anipa mienu te baby fa ko aba ko di bibi be sie ba ko no ya na ya de ba ko pani wom ida sa ade no anipa no ye ne se ba ko hu a ensunsuanso the end product no ni partner no ani nye hu to so di sie no ana trimodin enya trimodin eye boapaye okay nti bema bia ne yere beda woni trim bema ne yere beda nwumra woni trim eye boapaye fi se me yere ne sofo maame se me ye bibi na me de be sie sofo maame me ma sofo maame hu a na ma calculate sofo maame ehunu se ade no a me ye ne sofo maame tepe o be fa ne bag yakọ sofo maame tepe o be hu se me osika ana bia sofo maame adan suban bia dia mehu se eni se me mane hu enipa bia wo nipa esan a e mane nu na otwemienu ansa na wo hunu ni suban yesa wo be se wo bre kwa unya bibia mfa yonkofa wo nipa na namu wo sia be mada ku sei na ni tirimu odene ya wo be hu oba wo ne tena just 3-4 days ni suban bia wo hu bia no kisa wo obi a won sha ade enso ade ba akwa ya na ewo mu ne se wo ne obi tia privacy what the money palo kakra e kire se odon no ne mumienu na maka abomu no sabi ma adwene mu anyine kakra wa ade bi a wo yim but ekoye ade bi te se ade no ameye no ma me fan see of maame because of my who says of maame any breja pade dodo sabi me see who of maame no bra nana kwa bra wo hwe se na no na me maame da no ya bu me maame asase bi e wa na fo no the moment oba start ya keka sansem no na wo de won kakran oba so be pushi wa to a certain corner afi de be nyina ne say gese wo yi sika na wo de kọ na busua asase ne so wo so oba bi wo hono mo o ma wo nya japade e wo asase ne so na ebo no so the most dangerous thing any man should ever do. Yes yeah say oba kota asase ne maame asase o se wo ko si dance so boss bebreye no da nti me no de me kan say ya na e basa sa wo oba na wo te sa ware na se afa ho adwe ma no me ne sof ma me na atena ye din si akantam se ye betena na sof ma me betia ne se masi da me ensa okuma se adum mo ba ko hafo me ha me krom na woni mu ho hwe ye hai dan no a wo so sesa ne nema kọ efi se ma bunu sabi kwasi ampanini ma bunu sani so jimi fo de ebi ni ho na ade ntunsu na oba one be ma abobra na ebia bibia simusimu jaware a na oba ne dimika kokot che ye japade mu mam half mam we eniema oba ne be demand no oba bia e kwa aware no wuyi wodo no to nchen ade di ho ye japade oba bia yes boss he nyema enyi radio ya metisui radio ya metu sese yi se mehia Martin me pet 10 ni nyina kosi se menyamu fo a radio na mete so no ka ho eno de no kre radio na mete so me kasa no ye wia se me kasa yi amanone ewia se nyina obi ahu se me na me kasa yi eno ka ho eno beba menya ma no mu fo a wo de hwe the moment a wo be jai morning show ni ya wo be jai radio adwuma no wo de ya hwe de nipa be frɛ eso betia ba form sa do be 3 years near te won kan but abaka so bia kwa ni mu no changing lives yes it sa na nipa bia tenti odo de efe ne mom sa wo partner no de BBC wa uhuru a twa ho ade ne gane